Wahafo mantem no emu Asutifi South mensi no emu mrashe bedwane o hono ye Alhaji Collins Dauda but ade hwede mu ode ato Ghana fo nyina nim se mfa ho ne baby abehu ho baby a wugina bia so man foforo so anase o my Ghana baby ogina bia no mo wafade wo kasa wusu ene obi bia enche bia ya ofri na bia ofri ne so eye Ghana nti ye bodin no a ye mo Ghana dimpa Emrashe bedwane Asutifi South Wahafo mantem Alhaji Collins Dauda ede sanse mo etu jo abrada gomba fo Wahafo goso eye enhyiemu ede yi wakandifo ema omanfo nso ehunu ye ohwese sa bresi na wose omanfo ema yamamre ene yamane ewunya ye pa isanse eno ena ema ye danso efri amanwodo so amamre ene ye kire yempese amamre be ya ene nti yache emagunu kro ene si ebia no ne nyina ne se yamamre e nananom ejaye no ye ma enyira na se eni ho a ye ne eto ne eni ho a ne bra na ewa akira no na omo so abeto so amamre na aka ho wo mo so ni ho a na omo so ma abeto so fasa akwanya no so ebo ahafogo so mahene na nakwasi bosompra baso se wone wo mu efreti fido mantemu beso ye wokro no so aka bomu a wo hwese asomdwe ebeba wo nkro no emu na nakwasi bosompra wone go so mahene na wo hwese dia na wo hoahoa esirimfo a ewo na asase so se di osi a ojeje wo mo so se di osi a obo mo ho ban na ose asida esa yeye